Na mekɔ ne set so, ebi wɔ hɔ a yɛwie a ɔma me 5 cedis, yɛtumi twa one week. O sɛ Yɛwie a ɔtumi ma me 5 cedis. Me nso na memma because ɛyɛ mi sika, ɛyɛ mi sika paa. Wo ne no ɛhyɛ adwuma ase no, wakɔ set so adi 3 days, more than 3 days? Yɛtumi di one week ɛwɔ set so. Woda hene? Ɔkɔpɛ obi nkyɛn ma me da. Ebi wa maame bi tɔn nneɛma bi, store bodua bodua bi wɔ hɔ, nti ɔyɛ ano akɔ sirim na mɛma akɔda saa store hɔ. Nti ebi a yɛtwa adwuma no nyinaa wie a, nkɔm koraa de na sɛ ɔkɔka kyerɛ na ayɛ na ne bu afum. Nti so ɛyɛ na mempɛ saa, mpɛ sɛ mɛha nipa because me menim deɛ mepɛ me na me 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 m'ani si botae bi so. Nti sikasɛm deɛ, me deɛ me mamfa nsi m'ani so, ɛna me nso menim deɛ mepɛ wɔ adwuma no mu. Nhyehyɛeɛ Money, wiase no yɛsɛ ɔyɔnko da no ɔda. Me deɛ, meni asɛm bi a mɛka because wei mekyerɛ mu koraa kɔsi deɛ koraa nkɔsi ada sɛdeɛ wiase si bi kɔ no. Ɛnyɛ afei na yɛba abɛkɔkɔ na akɔfa nsɛm bebree yɛyɛ dɛ aba. Woyɛ me director nti na seesei menyɛ baabi agyina nti na seesei nkurɔfoɔ nso so yɛ dɛ ɛhwɛ me video. Nyankopɔn na ɛfa wo so ɛma wo de saa edin no na sɛ ɛfa wo so ma wo use mi a, wei nyinaa yɛ dɛ me nso mekɔ m'anim wɔ abrabɔ mu. Me respect wo, me respect wo paa. Ɛnyɛ wie nti na ɛbɛtete me ne wo ntam, ɛne obi nti ɛna ɛbɛtete me ne wo ntam. Me metumi akyerɛ wo mu nso nkosi ada, nkosi ada, but fa kyɛ me. Ebi nsi bio, ebi nsi bio, ebi nsi bio na yɛnyɛ adwuma. Ɛno ano no because waboa me bi, woma me sika kɔtɔ aduane, woma me kaa sika. Adeɛ a woyɛ ma me kora mpo no, director bi kora ntumi nyɛ ɛma na kora, but wo na woyɛ ma me. Ɛde ade na na mebisa wa mfa ma me. Meyerɛ wo sɛ deɛ wode me ka, meyerɛ wo sɛ deɛ wo na awɔ me, woyɛ biribiara ma me. Nti di nti na ɛyɛ sɛ mesrɛ wo anaasɛ di nti na ɛyɛ sɛ mekɔka ho asɛm bɔne? But all the same no, yɛmfa aseda ma Nyame ne yɛnya biribiara ma Nyame ne nyɛ Nyankopɔn na ne gyɛgye me. Menyɛ m'adwene sɛ me ne obiara ba abɛyɛ aka wɔ saa de sia me nsɛnsɛm a ɛne nneɛma bi a mehu ɛne deɛ mete ɛne deɛ ɛrekɔ so nyinaa no. Woyɛ me director, mentumi ne wo ntwe. Woyɛ panyin kyɛn me deɛ wɔ ɛɛ bere a wabɔ no, me mu half bere a wabɔ no, me mu half. Ɛma wie ntete yɛ ntɛm, yɛnyɛ adwuma. Wofrɛ m na sɛ wohia me na sɛ wofrɛ me a, mewɔ hɔ ma wo. Mɛba, yɛnyɛ adwuma na yɛnyi biribiara mfiri mu na yɛnyɛ adwuma fine. Bɛn na ɔno hyehyɛ na yɛn nyinaa yɛmfa nokorɛ nyɛ adwuma. Asɛm dede bi a meka me sɛ anoma owu soro a ɛyɛ deɛ ne ntakra bɛba fam, nti nokorɛ wɔ mu bi aka. Nhyehyɛeɛ bɛn na ɔno hyehyɛ? Mepakyɛw, me wɔne ma nkɔ terms biara, wɔne ma ahyehyɛ nhyehyɛ biara. Me deɛ agya meyɛ me dɛ sɛ sini kora mɛnyɛ bi ɛɛyɛ me deɛ maa adwene nim sɛ nsɛmsɛm si nyinaa akɔ akɔba. Me da ase sɛ makɔ akɔnya one scene anaasɛ two scenes na matwa na saa di gya Junior na ne yɛ boa na ɔde tag me no, me frɛ no ka kyɛn sɛ director. Mebɔ yɛbɛkɔ hɔ ansa. Mepakyɛw yo. Nti no wo ɔfrɛ wo sɛ bra ne ɛnyɛ adwuma no, wanka biribi anka ho sɛ ɔpɛ sɛ ɔmanage wo? Mepakyɛw, dabi, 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 wanka hwee, wanka. Me deɛ, menim sɛ adwuma na me deɛ meyɛ. Mekɔba, metumi bɔ work free Bantama ɛkɔ Santaase because of me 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 ne adwuma na mpɛ sɛ baa na ɔde wo twa deɛ. Oh, na ɔde me twa fine, na ɔde me twa fine, but mɛde deɛ ne biribi am deɛ na mentumi nka nkyerɛ because ɔ characters na yɛde ɔmo twa no so, ɔmo kɔ bisa no aduane a deɛ ɔde bɛyɛ wo no, deɛ ɔde bɛyɛ wo no. Nti mi so na mi suro sɛ ii na bi a me no obi ehu mmɔbɔ a wɔresu mu de mɛtwa bi mi nkɔ yɛ aduane sɛ na ɔbɛpam me, ɛna enya adeɛ sɛ mɛyɛ nti no. Wɔn de wo koraa ne hyɛ wo ho. Kɔm de me anam hyɛ me ho bi wɔ nso maame bi na agya ma kɔsrɛ sɛ ma yɛwie yaa mede bɛbrɛ. Nti yɛwie a, characters na ɛwɔ hɔ no na ma sere bi sika sɛ mesrɛ no ɔfoma na memfa ma maame no. Nti mekɔ free paano 50 pesos ɛna Wɔde gye paano ho paa o, mɛtaa atɔ bi abrɛ wa ma obi wɔ fie mu yɛ mɛfa ama wo. Medase. Nti no paano no ɛyɛ na mede sɛn me nsa, ɛna nkɔmmɔ de me. Nti no yɛ a kakra ebi a yɛka kate bia na mabu kakra na mede ahyɛ mu na mede ne madi, ebu kakra na mede ahyɛ m'anum ne madi. Ɛno mu ana na mede ne nan mu a. Yo, director, mate. Okay, director, meda ase nso sɛ Nyame ɛma wo ɛfa wo so ma wo boa me. Nyankopɔn hyira wo, ɔnyɛ ɔkɛse. Meda ase paa, meda ase. Because sisi director, me hu me ho sɛ mekɔ far paa. Sisi mekɔ far because ohun nkɔfoɔ a request for, oh, nkɔfoɔ screenshot de send me ɛne ade ade. Thank you, thank you so much, thank you. Nyankopɔn hyira no, ɔnto nkwa nam. Meda ase. This and that nti ɛma ne nyɛ wɔ sɛ bi a wɔ channel good ɛna Nyame ayɛ adom ama nipa kakraa bi. Kakra ahu me. Menka sɛ nnipa ahu me. Kakra nnipa ahu me. Nti ne kwan sɛ meyi wo ma. Though na Wubert di me twa. But yɛsɛ ahemfo nkyinyɛ. Ebi di ebi akyi. W'adom. Nyame na ɛfa wo so. Nyame adom bi na ɛfa wo so ɛna ɛmaa mebɛfa wo channel no mu. Nti na wo hyɛ ase din bɛn na na wo use de ba out din bɛn? Pakyɛw na yɛ Joe. Joe wa wo din Joe. Mia me din Joe. Okay. Mia me din Joe no nti ɔtaage me saa junior na ne yɛ boa no. Me me frɛ no ka kyerɛ no sɛ director ɛyɛ sɛ me din nso bɛkata because saa din no obi di aba. Nti sɛ ɔka sɛ wode saa din no ma me a me din nso bɛkata ɛyɛ sɛ ɛnfavour me o. Ɛnfavour me oh gyagyagyagyagya deɛ ɔka no wɔn na ɛbɛkyerɛ me deɛ menyɛ. Me director me na mekura me sika a mede yɛ m'adwuma no wo na aba abɛkyerɛ me deɛ me menyɛ. Na ne bo afu nti me nso na mesuro. Nipa agya wɔde wɔde me twa kakra kakra mebɛyɛ ama ne bo abu fam a ɛɛ wabɛpa me nti hɔ ara na mamene. Because sese director me hu me ho sɛ mekɔ far paa sese mekɔ far because ohun nkurɔfoɔ a request for oh nkurɔfoɔ screen sɛ ɔto de send me ɛne ade ade thank you thank you so much thank you Nyankopɔn nhyira no ɔnto nkwa nam that's. Na ne bo nnwo so because that time na me kɔ school bi wɔ hɔ nso a me tumi bɔ walk efiri Bantama kɔ Agric Nzema because me mpɛ sɛ school me gyae because free education yɛ so yɛ list ebe yi wo din afiri mu ɛna me maame nso so kɔ no school na ɔde gyaa me sɛ Joe kɔ school na movie no nso bɛyɛ a mo ani nso nkɔ ho na yɛ. Nti saa mmerɛ no mu no na ɛsɛ ɔse na ɔde wo rebɛtwa ayi movie koraa na mobɛtwa short videos no a asɛ worekye wo ho wo a asɛ wobɛtwa asɛ wontwa na mmerɛ bi ɔkaa sɛ ɔne Nana Yeboah nhyia wo se ring bi hyɛ Nana Yeboah na ɔsɔfoɔ aka akyerɛ wo sɛ ring no ka wo sesie a wontumi nsɔre biom nti woamma. Nokorɛ bɛn na ɛwɔ asɛm mu cos nkorɔfoɔ ani abere akasa paa wɔ ho. Awurade Nyame, me deɛ menni asɛm biara ka o, mayɛ nkruma kɛse, mabɔ me yam nyinaa agu me yam. Na yɛyɛ mock, form trefoɔ, yɛbɛtwerɛ mock, yɛbɛhyɛ yɛwasi ase. Ɛna wofrɛ me adwuma na mese, ii director fa kyɛ me. Tama na metwa m'ani nyinaa na mentumi nkɔ sukuu. Ɛna ebi wɔ hɔ nso koraa na menni sika wɔ me ho. Nti always biara no, menni sika na agya mede akɔ akɔhyɛ no ne sɛ to saa agya menya 5 cedis bi aba. Ɛna epɔn a mebɔ work because mefa 5 cedis ne fa car na mabɔbɔ loss. Nti meyɛ a na mafa mafa fam na maba. Nti wofrɛ me sɛ adwuma bi na meka kyerɛ wo sɛ director meyɛ a mock because yɛbue school nyinaa menkɔɔ bi da ɛkɔ bɛyɛ 2 months mensi school dan mu da nti mesrɛ wo director ma menkɔ school. Ma menkɔ sukuu na ɔse oh saa na ɔse sɛ mɛtumi apɔn koraa aba na mese director yɛmpɔn ntɛm o yɛbɛpɔn bɛyɛ 5 mu hɔ because yɛsan yɛ classes sɔ so na mfrɛ education no aban atua ma yɛ free sɛ yɛnyɛ classes ɛnsɔ so na ɔse mock koraa wotwerɛ a ɛnyɛ hwee mock deɛ sɛ ɛnkɔ baabia nti sɛ wotwerɛ a waste na me meyɛ dɛ me waste me time na ɛɛ deɛ hia paa yɛ wɔ se na mese ee director na sɛ ebia mankɔ Na sɛ ebia teachers fo no anhu me mmɔbɔ ɛɛ ebia agya adekyerɛ bi wɔ hɔ na sɛ yɛbɛboa me yɛn yɛn ahu sɛ meyɛ agya nka yi obi bɛboa me a mɛdɛ wɔn atumi aboa me nti ɛsɛ mekɔ ɔse me me se ɛɛ na na me na yɛ bo a ɔno ɔgya obi bɛseɛ ɔkyina me mekɔ bi. Papa no koraa sɛ mekɔyɛ interview baabi di nka kaa sɛ papa no n'adeɛ baako a ɛyɛ me fɛ paa ne sɛ yɛbɛyɛ yɛbɛ starte adwuma a ɔyɛ dɛn ɔbɔ ne mpaeɛ ɛno na ɛma m'ani gye papa no ɛno because sɛbi sɛbi mpɛ wiase a nnipa a yɛwɔ wiase nyɛ nyinaa na yɛtumi yɛkɔyɛ biribi yɛtumi bɔ mpaeɛ eti papa me ne ne ni problem bi a na mɛdɛm akɔka sɛ na sɛ ring deɛ obi atumi hyɛ de bɔ life mɛdɛm atumi akɔka sɛ na ɛyɛ Awurade Nyankopɔn. Mentumi nka saa da. Mentumi na me me metee saa no, mesuiɛ, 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 mesui Nti na papapapa. wonkaa biribi saa ɛmfa, wonyɛɛ w'adwene sɛ wonkaa sɛ wo sɔfo se mɛ ne Nana Yeboah mmom acte? Dabi, na me mepɛ ne sɛ me ne papa no bɛbom ne yɛ acte na ayɛ fɛ. Evening, I hope sɛ Nyankopɔn ka ho nti na wo ho yɛ, ɛna menim sɛ Nyankopɔn nso so adom adwuma no moayɛ awie. Money. Meyɛ sorry, deɛ ɛdi kan mede akyɛw pa ɛna ɛbɛpa wo sɛ meyɛ sorry sɛ ɛɛm ɛɛ mantumi amma anaa madu hwamɔ. Meyɛ very very sorry but na megyina me one point bi a na mese mɛbɔ wo amaneɛ ama woahunu deɛ nti a ama me mamma. Yes, ɛyɛ nsɛm pii ma ɛyɛ nsɛm pii mentwa ntorɔ ɛyɛ nsɛm pii nsɛm no dɔɔso but menya ho a mɛba wo side hɔ. na maba abɛkyerɛ wo biribiara. Mɛba wo hɔ na maba abɛkyerɛ wo biribiara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛte aseɛ. Nsɛm bebree na ɛkɔ so. Nsɛm bebree, nsɛm bebree, nsɛm bebree. Nti meyɛ sorry. Meyɛ so sorry, so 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 sorry. Ebi ɛkyena mewɔ si ɛɛ ɛ me ɛ mekɔyɛ adwuma. Ɛɛ mekɔyɛ producer bi adwuma. Nti wo deɛ mewie a mɛba wo hɔ wate. Menyi wo ma, mentumi nyi wo ma da biara da. Hɔ a mɛkyerɛ mu deɛ nti a maama. Yes, deɛ nti a maama. I will show you the evidence. Yɛ bɛ prove sɛ Nti meyɛ another location for meka kyerɛ sɛ mɛma wɔ ne Nana Yɛboa abɛtwa just one day pɛ na ɔsɛ o, wate. Nti that very day mefrɛ no, ɔsɛ o, director, mesrɛ wo, mekɔ school na mɛkɔ akɔtwerɛ exams Friday, nti Nyame yɛ adom a Saturday no ma abɛtwa. Nana Yɛboa nso ba set no so Friday na misa sɛ Nana mede makora bi ba, ɔyɛ good, ɔatete sɛ ɔwɔ line no biara ɛɛ ɛɛ mepɛ sɛ yɛn nyinaa yɛka bo ne nyinaa yɛ adwuma ase team. Ɔna so ɔne ɔni problem, adwuma na ɔyɛ de ɔyɛ. Ɛna na so wate. Nti the next day no mefrɛ guy no for sɛ si yɛbɛtena ase yɛyɛ program yi a guy no mfa. Nana yɛ bɔ bisa mi sɛ, ah, na ade wakora na ɔnyɛ ama. Ɛna mi so my friend saa ɔmfa ba wo de yɛnyɛ adwuma. Nti yɛyɛ adwuma no. Nti after work no evening na one of production members fo no frɛ mi sɛ, ah, wọ́n mu areko nti a Joe Junior Nana yɛ bɔ ano ama. Ɛna mi sɛ why? Wɔse ne management bi sɛ ɔmpɛ sɛ ɔne Nana yɛ bɔ abɛhyia sisi nyɛ sɛ ɔno ne ate a ring bi hyɛ ne bi a ɛkɔka na ɔtɔ fam a wɔn nso. Ring bi hyɛ hwan? Nana yɛ bɔ ɛkɔka na ɔtɔ fam nso ɛna mi sɛ, ah. Na ɛnokorɛ sɛ ring hyɛ Nana yɛ bɔ a? Oh, ring deɛ, wɔn sɛ obi wɔ ha a otumi de bɔ life, etumi de mi. But wohu sɛ ring hyɛ no? Oh, mi hu sɛ ring hyɛ no. Tietie no ana mepɛ tie baadeɛ yɛ deɛ wo deɛ onim ho asɛm. Menim ho asɛm. Ɛna mi sɛ o, ade ti na ɔka saa sɛ mefrɛ no phone, ɔno no ɛka sɛ o, ɛnyɛ ne saa, director, na ɛɛ ɛɛ me sɔfo bi na me ne ne kɔ mpaebɔ na ɔse ma me ne obi nhyia for now. Na mi sɛ okay. Nti sɛ mefrɛ adwuma bi mu abɛba na ɔsɛ o, director, why not? Ɛna mefrɛ ne next location. Baba, menkyerɛ wo adeɛ. Ɛnɛ nkoraa na ɔmaba no ɔmu adeɛ sɛ ɔbɛdi wo w'akyi no, ahobrɛaseɛ bɛn na ɔde bɛdi w'akyi kɔsɛ ɔwɔ nkurɔfoɔ bebree a ɔwɔ radio na wotire ne nipa no ɔba a ɔmɛyie wɔ bi ne deɛ ɔbɛyi din, but ɔbɛba abɛyi wɔ bi no ɔkorɔ nkae na wabɔ odin da, even Nyankopɔn ɔkorɔ pa ase da nti na ama nnɛ ɛma bi a na yɛbɔ ɔakte saa. Yeah, nti me koraa no saa so ɔmo atwom adwuma kɔsi biribi so. Guy no, Joe no, ɔyɛ ungrateful sɛ ne sɛ yeah, mimi sɛ meka sɛ mɛma no gyi no bi wa wɔtumi ba m'adwuma mu wɔ office without saying collocation bi wa, director, ma me sika nkɔtɔ aduane, ma me lɔre fɛ na mede ama no. Me me meyɛ sɛ mede nneɛma bebree toto management team sɛ nka mɛboa no because of sɛ wɔkɔ school nti ɔnya ntoboase ntwerɛ no exam, because ɔbɛtwerɛ exams, I think me a ntwerɛ exams no owie a mommɔ sikasɛm ni n'anim. Owie a mɛyɛ sɛ dan koraa mɛyɛ dɛ mɛhɛn ama no na ma brand no sɛne bɛyɛ obɛtumi ade aba out. But ɛbɛwie no ɔbɛkɔ out na akɔka different thing ɛwɔ out na wasan aba in na wasan obisa me sɛ, na director, management koraa no ɛte sɛi? Na yɛ sɛ otumi frɛ me phone so, director, management ɛte sɛi? Mesi bra office, mene ne ka wie a na wakɔ baabi foforɔ na wakɔka management ɛte sɛ. Na mesi, ah, Joe, ɛti sɛ na menim ɔwɔ perception bi sɛ ɔtoto nipa bɛyɛ tere ano akyire ɔka kyerɛ ɔrefa na